Mama Akwaba, wa frame Ajua searching mesro. Now wa subscribe to my channel. Me a notification bell no so for more news. Empani bu baby, empani si penimboni ya watena fie mama frawe na nkasi yebu na nkarefo a oka hubi. Me ka asem wei na ona obey former president John Dramani Mahama. Umfa sa video yi enkyere no. So obetena se di nani beto fam a. Enka ni dobia na ewo woni krobia sante kotoko hene ntem no. Sa odo nani hobiem. So obetena se di nani beto fam a. Enka ni dobia na ewo woni nananum asante ahemfu bi ntem no. Enne sa odo no abafom. Tienie pa. Ni nyine twa kowie hye. Untimi nsole ntia asante kotoko hene na omedo na ma enye yi. Na meka asem wei akyere former president John Dramani Mahama. Minim se nipa dodo na ye nwini nkwatiri no ye ntema hye da. Ye hu ba bia mifira meba. Ewi asem panimfo se ba bia ye nkosiesie no. Ye nsuma nkola ma mu nkodi agro ho. Etienie pa. Ghana ha. Obi ntimi mfiri ni pemu ma ye omampanini. Wa abra nananum sunsum enta akire be ye da. Ghana na ewo ho no. Before say ebe kwa amanyofo nsem no. Nananum na natumi ni kita wo mo. Ene bibi na ye bibi. Ene yadani tumi na amanyofo. Ena de omo pe na omo di tumi na ye. Nya sa na nkete. Emfie nwatwenie. Ena bloggers bia. Sabi ye kasama former president Mahama. Ni party se Kevin Taylor. Emfie nwatwenie. Ena wetwa sante adapa, etwa sante adapa, etwa sante adapa. Me can say we let me set the record straight. John Dramani Mahama entimi nkan kire me na asebo nsu hu ahi se woni Kevin Taylor any link. Enano you say Pia Stadium aye video bi na o criticize otumfo kantankrechi bafo kantankrechi se ekwan a ofa so etwiti yenuanom NDC fo ebra omoba o santene 25 years anniversary national entwa yi tienie pa o be sori na udi tumya ma blogger say ye sori a yenni manhia tem yenni asantema ya tem yenni nananum ahemfo atem yenni atiam nyatem na ukuro ya wase ye twan ho se ba bia tumi ne wo no me be koto asole ho after be koto sole wo wi a na wase ye koka kire bloggers woni se munyire mo ho na munni asante hena tem na ono na ma Ghana enwo tienie wu we ka asem wei akire John Dramani Mahama se upese uba power ma men ka asem nkire wo sabi atanie ntimi mfa wo ma power wo. It's about time I was so catch the bloggers no mo kasama on the say omo hwayi because of my Ghana ni paniate untimi mfa atanie enwinu obi akoma so onto aba ma oda tienie pa untimi mfa sabi atutrasam ensho obi so onto aba ma oda if you so on my no ni pa bia niate yes sorry ya yes ya de kasapa entitiepa echrenchirima John Dramani Mahama ntimi nkan kire me se enema bonia Kevin Taylor eti media so oye no onim ho hwe da onim ho bi pa na me ka asema kire wo me ka asem we Kevin Taylor former president ebetra opposition 1000 years a oni bibia olusu because Kevin Taylor and sabi onye leader ma any political party bia wo Ghana ha. 2 onye sabi blogger wote Ghana ha. Udie he Mugabe Masi TVXYZ Oheneba Buama first na kasa nya batese wasesa me kai enche ye me fa fon afra mu kasa mafo ya frena asafo agye ka kire ne se
Ekwanya machidifoɔ na fa so di atemo media na so no entimi mfa mo mapa wada ade sɛ mo sakira madwen na nsatra yen be free hin sɛ nsatra yen betumi aba ade sɛ former president timi friend ni bloggers ne order stop wo mo nkasa mo nkasa ma wo na mom atanie na mudi wa hini we yatam na mudi sofo we yatam sɛbi mo se mo pesa mo baba yi mu we yɛ de baba yi mu Kevin Taylor 10 year we ya odi nkofo we odi ahemfo we yɛ de baba yi mu former president John Dramani Mahama a word to a wise is enough e mani nya onwanwa se the time come abewura manhia omo nhwe wanim the time come abekoma nhia oh ye bepam wahia bonten because of say ade na bloggers ne de ye wo mo no enye omo de aka ne yentimi nka nkyerɛ wo asante ye de ani bɛhwɛ wo din so ne edi uboni wo huhu enso ne edi uboni wo sumu ase sɛ wonya nyansafo wani bɛba ho so no na oniema aka kyiri hwɛ yie na fra bloggers no ansa na ye late amount Ghana fo nti isi omo na da ene adefa ene ntro e ba ba chemu adwene mo na wo ye moa eduwa sa ya boa ne de odo mu bekom no ache wo chi wi a afa ne egosi okuso na fe o ma che na mo nti omo nya ma ye no mte opposition no inso so mo di new team bi ba e be so nkofo akoma na se ndi ye ba no the omo green ye power to me say omo ba be tra kunya so na wo want me ankasa na wanye bibia e kwaja ye ma o kapre sa no peso kire se base wanye hwe na se omo nya akwanya na dia wo nka ho nti obia ensore inso so be kete omo kwanya win na se Shia ye na munim se e dia ba ye university free ye be technical free ye be ebia university free se dia also be private schools no so free no na ka ye na ejinya boyensem na ka ye ni je no opepa atitim go na o hwe no mu ni nsem ambo kika o ba o me ka se wi em ko mo di eteki 2 weeks na mo busuti radio station TV station ahoro ejin e won twetwede mo di mutiko ha na mo di mutiaba mo di mutiko ha mo di mutiaba adanya enna krokrachim enna krokro because matimi atwantro anana ayegufo ayevenze ba o yesa o kan na eniti na ayevenze maria makobodu eniti wa waste time for 3 hours ye nyamfa so bia mfim bati obi a otie bibia ka ehun se papa ni make sense na mfa so die be bo o man doso ba me no me nu nke no kra ne pese tem bia yesi aban na o so trust nti wa ben na mo sisi a wentimi anka hwo wa kosia ahia dom ya man big platform a e was Ghana phone na ka ho enne no ka ha no ene be ma opportunity na mo de be ewi ni power na ide